Party get live up. Girl don't wanna hear time up. She dey dance like she want get sign up. Star girl go on and wind up. Hey, I'm the reason why the girl them a come out select a boom sound. As them a step out, party all out. Let the girls come to Papa. Let the ladies come to Dada. Let the shorties come to Natty. Love the show. Sexy girls everywhere. Pretty girls everywhere. Sexy girls everywhere. Pretty girls everywhere. Nyami nkwana mepe kai hunu se beri me bi eniwa ompema. Nyami nkwana mepe kai hunu se beri me bi eniwa ompema. Nyami nkwana mepe kai hunu se beri me bi eniwa ompema. Nyami nkwana mepe kai hunu se beri me bi eniwa ompema. I'm the reason why the place is banging. My girls are tipsy and their faces hanging. I can't relate to nothing. All I wanna do is watch girls make it happy. Money and giant to me night. And my back we ain't so inside. Anyone tempted to send in time. See them, yeah. Hot girls in a queue, yeah. If they need some freaky loving, let the girls come to Papa. Good engineering, we have the corruption. Ladies come and to good Dada. pharmaceutical. Let the same portray Achimabo, the best in the East. Ahenkan Akan. Good engineering, we have the corruption and good pharmaceutical. This is the news. Ghana Arishimama Oria Akwato Enamso Ama Eye Onyunu Soso Edi Eye Ehene Wo Achrebra no Eso no Anwumere no Nsia Abo Akoko Wapene Dabre Yama de hie ne mu nyina adwo amamakwa aba Edi aba mansan Ajatumo Kasafidie Ahenkan 93.3 FM so Kasafidie ebutu Omakonkro Ghana mu ana Eye Poema Demu Achem Aboabo Mami Ekuya Frakoma Batampa Studio ana Rishimama Yesin kunyan some do some to for the ruma one ma kwa tifia ba na afu apuani atoya atena kwadwo apa kasebo de matintim jagu enkata eso owie ya obochedi mo samufo panyini wano so jebra ne adage waso ne mu kroten de dika na safata se waso etimu nkyeremu ana Rishimama ye de eba besumwei na ensam no so de edoso ete wotwe hunwi na emom de dika se ba makote no ebi ene se aban kuntabufo panyini samno ekazai wode ejije ababetu dwa wo kyerem se afuwei ayesi mo o hye busumi ewom a eno ensoso eye February busumi yi obun kunta ade ahye eye March busumi ni se de inflation ni se be ko ye no maboo ejina faako ana ekọ nanima na so etie ewo senka ye nyina wode aba na abusuafo ade mu nkyeremu de baba so se de etie na efata Sansusu ena wo ezavufro emuono semno kazai aban ahwe apa odwumadie bia efrene se performance tracker ehontoma na enudwuma be na eba bebo ede ne wom yede mu nkyeremu ede baba so sade etie na efata wo ezavufro sumuono na se bedwani de made hia wonum ewo buam abato mpesua so wonso ani abre ewo eye ahwe om na hwe Wamaska kurabia dwumade ntotoya eso Bank of Ghana watesi Ghana esika sema tutu ne ye anam so meka me ne yen enum nkiremu ye de eba na sansuso ana NDC amanyako na kache wamuso ani eye electoral commission de abani enya sem ketwa wamuso eye fidie bia yira wose electoral commission na ni di akire na electoral commission so ye won sankan no commission komsa omanti ase ye baba ya kasankasa ye diemo Blamu 53 months ni mu abusuafo assembly no wamatime abomoden sem no ka sai efuru beden kwa mrem yebeyi yanyi abusuafo ene etu akwato de twene Blamu Central Municipal Assembly omanya PM na PM na yewana yede mu nsam ede basa de tie na efata ensam wei ene afufro bia ka wona nsam twerefo adaroma
wonum ade ayere me se memra na onyunu bre akan kase boy mo memabo mu nchemu se de tse na efata na yede eye asida kase ne asida pesie ede ko ede amaya na boafo a kan ne tene se Jubilee Hospital eye number 1 hospital anasa ya sabia so ni padua no ba bi etechima pe wode kwa kwada gwom no mahwe enso abo na asase ne kwantepon no ba bi bia wo bi da no ebre sefata mede omo afre kontabude no betudwa na watimi no omo so adi nkita ho na anamo sefata etimi enso akoso ama nioma konkan na abusuafo kasebo ni dani ni hia etuo ntino tretre fa pue mantamu abawram obro mantamu ni asante mantamu Ghana mya ya hoto edidam na information centers babro best aduasa ana wonum dum aboaye ne ama so pempem atenka anwumre kan kasebo mu edom samba ma wonum kanyame information center ebutu achimati krom achim kwadwakumi David Ba information center osoro information center achim esem achim krobase nidaso ne awurade je Yesu tumi ye achim dwaha achim abrase agona twifo information center dem peace asumdwe achim batabi achim anyina se enosewa information center adom ebutu akeka no krobo achim odumase tokuya information center tidom ebutu achim adubiase chirimenken sumnyame nana apia nyankomase a police level da kingdom come wachenenti ya seru God day achim ayeboafo sanso na kosam ejigumo achim achiase God first nyame kane eno achim betnase achim apraku awurade na information center dimpa achim asane adwempa jinanko jaman of bonomantamu nyame sawom achim nyankomase adom arakwa achim botwe achim okumani abuabo aka abonhwe a won so kaseboi ejigum wonemo afi wo so wabia tumo uhyenmu ede biaya wo wo so yadawase bebre di atiwa aba fontentan so wona wiase afa na nyina obia so ebo na akoma no wotie kaseboi bi di afa eno Facebook no Ahenkan 3.3 FM YouTube Ahenkan 3.3 FM me bato YouTube no di chia subscribe na eno aboa mo ababeke abusuaku no ye di dwumadi awodwo bi de baba fontentan so apɛ no wanyanka bo no watimi so adi chia mo na timi aboa Facebook no so mo adwenche ni su ye beba ne abekenka dia mawo ebra ese efatamu wo onwunu bere aka nkase boyi mu no okenkan ni me adwenpa ye ne kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan afi eni de ne obuo kwa sa obra sie mu ensam no nkyere mu ni ne fiti ase me de bogura wasum e de ama se de tie na efata Ahenkan FM ye se ensam no ase e de afri enei enkuntabu a eno ewose ekoso bosumi bia ensuso emuo na eno eboa me yatimi hu se oman no sei na enuoma eboa kurase bi egina sei na enuoma hodo a egu apono so no ehon totoye asibi ekro na aban kuntabufo panyini owura obenfo Samuel Kobna enim na aja wababebu nkonta treyen fiti February bosome no ene March bosome no sadie inflation no enuoma ebuo sibi ekoyeye se eso ejina faako anase niema sadie ehon ye den efa anase bi wo ho se kra na ho senkae se bitie ni nyina no wode ho kontabuo no aba betudwa na wenu obosimpie eyenka bupuni mantamu eno ne nsamtwerefo di mpunimpu abra no sa bepepe eno ye no na eno na waka kire mo se wo hwe March busumi no emu a inflation no ade se ahwiri kwosoro na se Ghana fo beka ya wo February busumi no na inflation no egina ohamu abupen no aduonu miensa ene achiripo mienu 23.2% na wakiremu se March bosumi no ehwiri kwosoro achese akwakoduru ohamu abupen no 25.8% ena sisia no wakese akwakohwiri agina na akwakoba ni sei no ana wakiremu se wamu ebumu achihwe sade ebibeka ho no esibetia wasi wait edari pefese wanji chemu na naso wamabupen mienu ene achiripo nsia ena chese ebeka ho
enti efiri eye ohanji chemu no aduonu miensa ene achiripo mienu ekoduru eye ohanji chemu no aduonu enum ene achiripo eye nwotwe wotoa ne kasa ya subiemu a wo kiremu ese se wohwe eye enuane awoduo bi a ye friend say non food na chese enuane ya seda ayet se tofi di biscuit ne mo no wohwe anu ni se ya no inflation no wo chese no so eyade se timi ekosoro wohwe eye February bosumi ni mu a wo chese na ejina wanje chemu no aduonu mienu ne atiripo ensia na yebeduru March mu ono ahwiri kosoro akwa gina eye wanje chemu no aduonu enkro ne atiripo ensia wotoa ne kasa ya subiem echiremu se wohwe nyoma wudo bi so a yehwe na yekra firi krofo man so de ba yeman mi adom na eno so ahwiri kosoro se wohwe mu a utimu se Ghana hanom no wo March busumi ni mu sade na yesebe eka nyoma ne ba na ebebu so anase esimi gina no eno so ose emu apija kakra na wotoa ne kasa ya subiem echiremu ese se wohwe eye nnuane bi a no eye adokodoko de na ha adokodoko de no no say ye kan say emunya den no non alcoholic no wo say no so say ade say no so ekosoro kakra ani nyina mu no omo ehwe ni mu say ye bompa ye say ekwakwura mu so ewo busumi edi mu no so betimi so ahwe na anhwia kakra ma nneoma enso etimi akọ eye enkan na yentie eye aban kontabufo panyini government statistician eno eye obenfo Samuel Kobina enim said what is to dwa. In the month of March 2024, rate of inflation stood at 25.8% year-on-year inflation relative to 23.2% recorded for the month of February 2024. This indicates that we have seen a surge in the rate of inflation by 2.6 percentage points, increasing from 23.2% to 25.8% for the month of March 2024. Rate of inflation for food was 29.6% relative to non-food 22.6%. From a locally produced item and an imported item perspective, we continue to see locally produced items recording a higher rate of inflation relative to imported items, as locally produced items recorded a rate of inflation of 26.6% relative to 23.8%. Both locally produced items and imported items have seen an increase in their rate of inflation between February and March 2024, but we've seen a much sharper increase in inflation for imported items, as inflation for imported items rose from 21.1% to 23.8%, indicating a 2.7 percentage point difference, as we saw a 2.0 percentage point difference for inflation on locally produced items. Opanyina wote nenkai wono eye aban kontabufo panyini obenfo Samuel Kobina enim ena adishimama wote nenkano enti ntofa bomo na just inflation no o chese wo bosomia eno eye March bosumi ni mu no ade se emu epejaaye ekosoro a ekogina eye wanje chemu no aduonu enum ne atiripo nwotwe wabra na February bosumi no na ejina wanje chemu no aduonu miensa ne atiripo mienu enomu ensem eno no abusuafo ye pem so ne yakoanim ewo ensem foforo ensoso emu na enadai wo ayesu apon ba kwa wo friend say Ghana Institute of Management and Public Administration GEMPA na enyasem ketua pani kwhwai ene adom bungam fa so a chesom kobo tenku ewo ho ni nyina mu no ene se aban yi a chese sisia no se wo chese de no masebe ekona asa Ghana for do na no empempi no mo kase o mutiri ho an ena mo giye sika ana enpuntunyima amode ye hu so ehun nsem bebre enti aban kiremu se de abaye obetime abu nkonta emuda ho na sabio enya se odada Ghana fo ntino na opese wo kire Ghana fo se omoto no mutua no enwema wode ye no eyade se sabi wanya nguni botom ana wanya masabi na busuafo nko enjoy na moma ya enwema ebebo ma mu ni nyina ntino wenei wotemu se wode bibia kogu abefo ntentan so enti se eja onya obi beka asem kire sei yesi aban so ya agenda 111 no o se sa ya no kre wo hwe na wo ya chinginie pe
na wakɔ ɛyɛ Abefonten Town so wobɛkɔ no wobɔ agenda 111 no boa wobɛse be ya ba hu senkaye nyina aguo no ahu sampa nokorɛ aba ye dwumadie bi ete saa sɛ wokɔ so na ni won ma no ahu sɛ wodi pakro bɛka en sɛbi mprɛdu asafutuo no abetu de agu ani etu wɔkyɛ sɛ wɔpaw dwumadie bi wontoma wɔfrɛ ne sɛ performance tracker na kyerɛ sɛ ɛno ɛyɛ nneɛma aban no ayɛ no ɛna wɔkukyiri ho nsenkaye de akogu Abefonten Town so ɛno no saa no sɛ obi nya bowura ɛso pɛ obɛhunu nneɛma aban na yɛ nyinaa ne ɔkɔ a ɛyɛ ɛba no nwuma sua famu a free researchers bo hu nsenkaye gu ɔne mo one student one laptop hu nsenkaye gu wɔhyehyɛ ne kama school adan a wasie ni nyinaa obɛkɔ na eguo sɛ de be betumi aboa ya no mfo akɔfa agri book ba yɛ obɛkɔ na de ndam kama na so obɛkɔ fam wɔde mo no na just hwi ni wakwatere kwa na so aba we tirem sɛ wɔno ne performance tracker na ɔde aba de de okɔ a sɛ de ade retie ɛwɔ Abefonten Town sa pepe na akɔ fam wɔno so a obɔ sɛ adwuma no etie bepepe na ɛnɛ wɔpa adwuma no die no entoma ɛwɔ game pasuapon no emu ɔno ɛna ɔpanyin ɔno na hwɛ enwuma ɛne efiefie dwumadie ne ntotoye eso enumunyafo kwadwo pɔnkroma Minister for Works and Housing akranya CPN apaso na wokyerɛ mu sɛ wei ɛyɛ hyehyɛ a ɛba bɛboa pa ama enei enkuntabu emu da wɔnom ba bɛkɔ so afei na Ghana fo ɛba bɛhu sɛ yes aban bi wɔ hɔnom asabio sɛ wode woto no so a ɛyɛ ade so anu hwamɔ da biara ɛda esan sɛ ade no sɛ wɔgye usika ɛyɛ kapra wɔde kwakɔ yɛ hu dwumadie sɛfata mu sɛ mesika yi a wɔgye yei we no ade ayɛ sɛdeɛ bɛɛ no ɔba wɔ biam sɛ asomasie no bɛnten pɛpaakyɔ sɛ ma me kakra na memfa nkɔ yɛ biofra wobɛma no na nneɔma tumi akɔ nkan ɛto ɔdze si adeɛ sɛdeɛ Ghanafoɔ tiam yɛpɛ transparency accountability ɛne ho nsɛnkae ne nyinaa no wɔsisisi ano ɛnso ano nyinaa ne ɛyɛ ɛnei performance tracker aba no ahwɛ ɛnso agye atomɔ na wɔkyerɛ mu sɛ ɛnɛ okɔ performance tracker no so a wobɛhunu enwuma maako bɛsɛ ɛyɛ empem du miensa ani akyire akyɛsɛ ni nyinaa ho sɛnkaye nyinaa aban atintim ade agu onom ti putunwuma wodo aban ade ne sakeka wɔyɛ de onwie yɛ obɛka kyerɛ sɛ we minwie yɛ de wawie obɛka kyerɛ sɛ wawie kama na atimi enso so aboa na okyerɛ mu sɛ hwɛ performance tracker na ɛno ɛyɛ hyehyɛ bi a ɛyɛ ɔpanyina wotu franka ade ama ɛyɛ MPP amanyokuo no a wɔno kuro ya aso yɛ mampanyina bɛde kyire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia sɛmanhyia bɛma na wɔso wɔno a na kɔfa asaade wei ba yo ɛsɛ dabi sɛ de Ghanafoɔ nansan wokɔ mo man yɛtua toɔ yɛhunu de yɛde toɔ ne yɛtua ɛtoa belem na nkɔfoɔ bi sɛbisɛbi wɔn nkɔ enjoy ho nsɛm bebree ne ntino ɛna wɔsɛ wei bebree ama amane ma simple and short yɛfa saa adwuma ahyehyɛ we mmra sɛ de bɛyɛ Ghanafoɔ gidie no on bɛkɔ so anya ɛso so ɛwɔ yɛmu ɛto ɔtam sɛ saa nhyɛ ɔmo de aba ne deɛ ɛyɛ ade a ɛba bɛboa paa. In the year 2020, the Vice President of the Republic, Dr. Mahmoud Bawumia, led by setting up at the time what we called the delivery tracker at the time. And it was a platform that allowed us to account for all the projects, mostly the infrastructure projects that this administration had executed. A lot of work has gone on, and that work is what has led us to what we call today the performance tracker. It's a database that showcases the performance of the government of Ghana. And this database has two interfaces. One is a website. So you can go onto that website, www.performancetracker.gov.gh, and you can access that data. The other is an app. And on the app, it showcases the performance of the government of Ghana across the 261 districts, across the 28 ministries, and across the 16 regions. As at June 2023, that there are over 13,000 projects across the 261 districts, across the 16 regions, across the 28 ministries or so, that have been validated and updated on this platform. Over 13,000 projects that have been updated here. Na just ene oko performance tracker no so a inputu nyuma wodo aban aye ewo eye mensini maako ahanu ene aduosia baako no enso mantem akomako du ensia mu ono wo kyese okeka ni nyina bom ane dodo eye be se empim du miensa omatintim mu se kaye nyina so e de agu Abefonten Town so anya asem keto akra enti osese wo bo www.performancetracker.gov.gh unya bo pe
aba me ama cheke we say yes boy afre SHS ndi obo eno na ye yi kese pa ina di kan na de akag na to so saa ti no osu betimi acheke ahwe se eye adwuma se de be ya ja osu be hu se oto na wutua na ba adwuma di a odidie enso so enie Ghana card ni nyina ho hihye nyina ka ho ni nyina ya de aban yaye nti ho hihye no abusuafo panyina otene nkan ye osuafo na hwe enwuma ene eye adansie ne anase afiefie adwumadie ne ntotoye eso owura kwadwo opon kroma ena otene nkan no yofo ase ayire bia batuo mpesu asom na hye bedwa ni ye koyanim na abusuafo ye bodwam ni aso nyina modin kan no so wonsenka yo sanse sisia de frɛ ba de yedi enti eno wonsenka ya na da pono so ena kura yete yenim se yebedum no se yenum no sanse ndo sa abre yima na kren yebeso ma chiri bredi mu acha se omo so ye ti sia yenim atu adwendwen kakra na ni nyina mu no abusuafo mrahye badwani de ba de hia wonom ewo eye buem abato mpesua so onu kro yanso so okọ mrahye badwafi a eye public account committee no wono odimu titima pa odimonyamfo Kofi Adams na kasai wo de atodwa kyerem se de dikan obeso ne Ghana fo kasa no kyerɛ Ghana fo nyina se eka emene Ghana o wo se eka twitwiri de eta Ghana fo so no enya asem ketwa na ya abrahusem pa adwene wa wonte ase wo kyerɛ wo hwɛ afimpinu ane aduonu baako a na eka omayi ade ane nam Ghana series no aya 459 billion na yebeduru aya afimpinu de aduonu bienu oboa na eka ni matre ebe se Ghana series no 810 billion chese Ghana ye tempenten kwa ye te so papa awduru wa wonte ase na no na orura eye Kofi Adams kirem se wo munim de no mu hwemu am adadi kirem se opiem wo man sika korabia eye batan no World Bank of Ghana mum kafra Bank of Ghana ho no worura eye adesene na pamfo wo tere wo muntutu no mayi wo muti wonum na chese eka hunu no mo mayi ebo ana wo tere mu se emunkyeremu nyina ne se wasi Bank of Ghana for se ukun se abayama obi contract pe nu atabli sika nu de kwakotua ka sika ne so watabri no enya bia Ghana city o foreign exchange bi na watabri no de akọ na wode akwakotua ka de eya awrawusem kran so obekọ na se dwumadie na wakotua ho ka no so no na chese enya de se dwumadie ne se de wo se ekoso no ekoso saa na wotem se otumire obekire sie nti se wasi udwani akire mu awo ye temamoto we se ya twa contractor wodi se adwumadie ne ka o wasi ya table sika no esom aye America dollars no 2.5 million ade ama contractor no na so ko hwe adwuma pa waye ohon ma wadi hu sika na chese ubeso ma my Ghana enu kran so achi wasi ko piem awo ye palugu ehonum so sei yasi aye dan bi so ho enu so ya table sika ade akwa aye Chinese company be from say MS Power China International Group Limited. Aye so mo fan kwankwa yes and to no. Eno so asem said ya akwaye. Wodunu wa wonte aso obekọ no mo ne yetututu amna saa naja. Ya yitwa ayi foundation ni gugu odomo ene ya ja ho. Wono saa contractor no so age America dollars no. Aye 12 million na ono so abodi abona taso. Wa bro ndi tibedi papa bia fa ma Ghana for. Eto odidi ye say Bank of Ghana ekadudiri dia emene Ghana on omo ka ho bi pa ena chesa ka we ekoso. Government of Ghana have designed and paying companies for no work done and paying others for no contract whatsoever. We observed in the Progress Lugu irrigation project almost $12 million when no work has been done. You go to the site now, there's absolutely it's just a bush with about 25 pieces of blocks on the site. But they have been dashed $12 million by this government. Again, another company, MS Motor Angels, was paid almost $3 million. That's about $2,577,269 for the Mamoto Way extension project. This company had no contract to execute that project and did not do anything on the Temamoto Way that required payment of what? $2.577 million to them. Opanyina wote nkan eye mrahye bedwani de madihia wonum ewo eye buem abato empesua esuo
wasan so eye opanyina waka bedwaku a na se bedwafio mo hwe ama nkuntabu a muda honom ekoso public account committee no odi mu tintiman na enu achi no odi bi to so kire mu se arawo samba akopa ne ndenka ne agina so so dwene wa wonte ase na wote ase nso a wodwene ho na yanka bi nhyemu na nka ne adudu ti waso de no so to nkyɛn esu hwiri kɔ kwam okwaka na ya anomfo kyase ye nya akora ye betwa wada pa ye betwa wasukura ma Africa na hwɛ de wapini ho wo gyemu sɛ eya to no ma na Bank of Ghana kro ya wo mo ehya ase ye dede oh ye de policy bi ba no ba bo ma franco na gina brane e good for oil policy good for oil aba bia benam bia good for oil na kyese ye de anim si akofa sa jewe ba pɛ ene franco ho nsanka ye de oh ene ne boa beba fam na afesu yatimanya dodo na nso bia ma nyoma timi akonkaza ase de agudie kwa akwaje franco dia so de agudie so de obi kama eti we de kaba beboa na so sam no kaso owura Kofi Adams kirem say good for oil policy no amra so da enti ehu behia say de manimu ya nka be ya ka anyi kura mfiri wode mo na nka eye ntotoawfo bi kura mpo hode mo a yemfa mra say de be ya nyoma so betimi akọ enkan. The IMF, the World Bank have queried the gold for oil deal because it's shredded in all kinds of secrecy. There's no transparency in the arrangement. It doesn't make sense. It would have made sense if they say, oh, because you are buying the crude or finished products with gold, instead of buying maybe a barrel for $92, we are giving it to you for $80 because you are paying with gold. And so if your gold price is pegged at this is how much it would have cost you if you were paying cash or if we were doing other transactions other than with gold. But that is not the case. So clearly it's something that must be scrapped. It has not helped anywhere. Ahenkan FM. Amwa kwa bia so opagina wote ne nkai ayamra shebedwani ede made hia wonum ewo buem abato mpesua so wono ekroyan so eka abedwaku amra shebedwafi omo hwe mankuntabuo a emu eda ho ekoso public account committee no otwamu bi owura Kofi Adams na wote ne no na eye onyunu bre aka nkasebo ene esinkonya so de esum wo kan ne se ne so fama me say ahaya number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so yedem live e wa be fonten tan so Facebook live na afe YouTube live ko na fo adwen kire guwa na bre no so a me so meba na mabekenkan dia ma se de se na efata enso emuo na me enso abato ho se nkaye se de se bi e ko se wa abato bremu na abusuafo opanyina wono eye kwantirafo opanyina wo hwa abato adwumade ntotoye eso edema eye National Democratic Congress ndc amanyoko no eye Dr. Edward Omane Boama wade atodo akyeremu ese ejikyere bi koso ateso mudwuru ho a mo ente ase se Ghana fo beka ya wonu mo ndc fo number abonti be ye dede e ka kire Ghana fo se emfidie bi electoral commission didi dwumadie ebi ayiro ebi ayira enti mumwa ni yehwehwe senye sa asamaba ana mo ye hu deda biometric voter registration no eye BVR no omuse bia yira ana omu ye hu deda na ja ye nyina wa atwe emu hwa ni musa electoral commission beba na wabebo emu nkyeremu se bia yira se bi nyira ye na afia police fo nso be ya adom na ya hwe ne yetimi di ani adi akire na eye electoral commission ba bonte so be kasa ya adom nkyeremu so enya no kre biometric voter registration ni nyina wo sa video ni nyina ho ebia nu onu ma yira bia nyira ye na ememu no yadia seja womo laptops bi na chese eno ayira no kra no be se num bi eno kra mpose no enhye da mbo adwuma papa bia sa ayira ebe ha adwene ama ebe kasa afimpinu ne adwene na abato no ebe ma chimato bia bebe bia nanso eye Dr. Edward Omane Boa ma ekiremu se electoral commission boa boa wasise komo andisifo ama motre ama mekika sa nsem ya mekiremu a electoral commission ko beba beka kire sempo laptop ni bi ayira se ko meka kanu kese no sa na so laptop yi so yo moya japade entiade na no kokwa yira etu o kire mu se wo hwe se de ntoto yasi bi ko na ade ba kokora he o mo ne se eye ade ba ko ye nyina hwe anim se beboa ma nkunimdie aba ne ya ka abato na se kunimdie beba electoral commission no ya refido je finfini na so mpempi no se chimato bi ba so ye wonom no mo ndc fo beka ho asempe
ubehwem na sabio MPP adehyefoɔ no akwakɔgyina electoral commission achi wɔsi saa deɛ no wadwene ho a wɔnte aseɛ saa ɛyɛ biometric verification registration ɛyɛ mfidie ya yɛn ka ho asɛm yi wɔn bɛka sɛ bia yira na bibifo akɔma no atum on te so ɔmo ka ho asɛm ɔma yɛ din na deɛ kokokoko nso ɛbɛbɛ wie mienu nyinaa so etu no deɛ wɔsrɛ ɛsɛ ɛnyɛ sɛ ebi ɔmo NDC foɔ no sɛbsɛb mpɛduasa electoral commission na ɔmo taa no na mo do mu sɛ chimato bia bapɛ ɔmba bɛka ɔmbɛka ɛhu bɛhia sɛ amanyɔko nkae ne nyinaa so bɛhwɛ na ɔma boa na nhwɛmu a wɔsɛ ɛkɔso no akɔso eti na ɔmo ka ɔmo sɛ ɛyɛ allege yɛsusu sɛ eti yɛsusu sɛ no ɔmfanto no so sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ eti nhwɛmu kɔso na afia ma mu ɛnokwasɛm no aba bɛda adi ne nyinaa yɛte ho ase na nneɛma tumi akɔnka eti na ɔma yɛ kama minka bi no to de adeɛ ne ba na msoma kyerɛ madwene ɔkyerɛ wadwene ne nyinaa hu baabi yɛde to a ɛbɛboa ma nneɛma akɔnka wɔsɛ saa na wɔsɛ ɛka ɛnɛ electoral commission ɔmo dwumadie no ɛwɔ sɛ ɛyɛ amanyokuofoɔ nso hwɛ so no mu lam na electoral commission so ni no lam sɛ deɛ bɛyɛ a sɛ 90 minutes ne so na ref ni sɛ pepepe o ya pɔnpɛ obi abɛte ne ho ase na obi awura ase sɛ ɔkɔpɛ refi aboro no na afia de asomdue so abɔ ɔma yi mu. The thefts at the headquarters of the Electoral Commission, and I must say it is very disappointing with the attitude of the MPP towards this theft. Why? Because if we can have the headquarters of the Electoral Commission of Ghana under CCTV surveillance, and there is significant components of biometric verification registration kits are stolen. And listen to me carefully. The EC did not voluntarily supply the information. It was the NDC's intelligence that picked up the theft case and questioned the EC in Parliament. The question is, but for the NDC's intelligence picking this up, when will the EC have informed the political parties? And so when the agenda included this briefing on the biometric devices, we decided that we will put forward the pertinent questions, which we read all to them. I would say over 97% of the questions were not answered. And I'll take you through them. Another ayo for this obusum that tosun kurafin pinia jonu na say. One mo akoi IPAC meeting kotana se kwatoato adwene. Said ya beya aja we no ayenkunyasi ekoso ewa manyoku agodo atotoro ani ani ntoma ni di abato achi ani afei asoya omo ankasa abato adwumade hye omo nsa omo kunyasie ana cheso omo kyeremu se afei na electoral commission be kasa efidie ne se bia yera o efidie ni bia yera ana omo se asa ana oto na ayede ye ya ma me ya allegation ya nka so nka honka eti eye owura Dr. Edward Omane Boama eto aso bia kyeremu se senka NDC fo anya omuhwehwemu ankwa akohunu se na ekoso asoye wono ma na je seka electoral commission oteso wakana no apado saa kwanka ho hwe ente saa eti omu kyerem so omu dwene ho amonte ase electoral commission be kyerem die ntia wotane to so saa wabla DVDS no saa eye biometric verification devices ni bi no ebiafe baabi na wotane to so ana na wopese obeka ho asem. Have the missing component of the BVR been found? If the missing items have been found, when, and we mean date and time, and where were they found? Who or how were the missing items discovered? Really, how many are missing or cannot be found or traced? Because it was NDC that picked up intel. What is the full scope of this theft that has been confirmed? What are the serial numbers of the missing items under discussion? And the serial numbers are very important when we get to data integrity. Does the EC have the purchasing invoices together with serial numbers at time of purchase of the missing items? Did the EC have official recorded inventory of the missing items prior to the theft? Is there present inventory of such sensitive items? Aid a comprehensive inquiry, public inquiry that can allay the fears of all stakeholders regarding investigation. The EC indicated to us that they reported matter to the police. Our question is, when did the EC become aware that those kits had been stolen from the EC's headquarters? What dates and what time was shown on the CCTV? Adesima mania wote ye eye opanyin kwankyerefo hwe abato odwumade ntotue eso edema eye National Democratic Congress edisi amanyokuo no owura Dr. Edward Omane Boama ena wote nenka enso eno yede aseda ma ye na boafo ye ba pe ye ba yan kasa ye diem be mu fifiri mansiri ni mu hey
na abusuafo wadaroma enei se wo eyekotokuma yimu na ohu baabia dododo wa baabia o se odi wani kire Jubilee Hospital sanse wonum de okwa yentempa shosli ne yahwe ne aboa mo anya pomde mapa ama nneoma so atimi akonkan me pa chaw eni de ne obuo kwa so yebo atuma dabu ni nyina tibire bia wododo bia no utime piem o yahwe oba so so a yehwe owie ndura sefa ted bema na afi wokwa wahwe so an mama ho so atimi atɔ wo yo pemfo me pa chaw wawo ho nsenkaye ene bosome nkura kantuo no mu nsem nyina no fakwadan Jubilee Hospital na wonum hwe enso emo me pa chaw wo esen ho ha biara fakwadan wo mo na wonum enhwe emfa mo sa so na wani ho yade bia na se ho ha bia so a ene de no obo kwa fakwa Jubilee Hospital na wonum hwe enso emo amanneoma enko enkan diabetes na hypertension so hawa eye Jubilee Hospital na wo de eko na wonum enso ahwe ede ama wo de den se me pa chaw eye apomdisi achiba health insurance na eye adwuma ankrankra de aban de tuba yade wo se yehwe okwandura wo se de makwa ne nye ne sabepepe se de bebo amanneoma so atimi akọ enkan uduani akire mu ewo odan abo abokwantempo no eso amantran samso no so na yakobo ye ho adwa eso so ayehwe abo amapomdin agina brane me pa cho frɛ empanyfo ne nkire mu kase biara bro dem dem ayiso no eje ewo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784 645 na fi oni mpanyfo so etimi akasa manoma akọ eye enkan me pa cho company so pasase ato fiti eye achem oda ebefa eye aboabo kosi asene kwantempon ba bibia wa asase da best 2 plot na ase de brosa ene company ntwetwe nkomo se woton se ode ma han ana se ode ma ese yanhwa sokora ma na bre bi so abeje wa ade ni nyina no ye crowd se ho amamre ne ho amane ye beye na timi aboa 0244 878763 0244 878763 na afi oni mpanyfo so etimi akasa afi ye toa kasebo no so akọ yen anim yeba eye bremu finfini mensin no enso so emu na adishimama embre bebre ni ena chese mensin no wonum abre papa so betimi enso enya eye presiding member yeto aba yi assembly members fo no ewie ye no ene enya asem ketwa aja bo enedai ena assembly no wonum kobo dey mu a omoto omonsa efre eye assembly members fo ni nyina so omomre na wonum enhwe no mfantentam hwe se aja ebetimi enso so aboa momatimanya presiding member na ampa omde boani no ene tutotita ekowia asia no na chese eye onimonyamfo orura Castro Asumadu ade samno ekasei bremu mfimfini mensiri no assembly bedwa no agene anya atum se wono enhwe na wanya wonmo assembly no chairman hene se de be ya no man so betimi akọ eye enkan na de akoba ye nyina ne se orura Castro Asumadu ade wono nko a na gina ye on post obia ne na mpere na omoto aba no enso ewie ye no na chese o kiremu se enipa mako eye aduonu ensia 26 a wonom to aba no emu mako eye 19 dunkono kiremu se opanyin no yamane nya adwuma no na emu aye ne nti ekoba ne sa no na chese eja yese de onya adodo no ono ene wadi nkunim nti wo hwe na okwati 19 so free 26 ni majeso opanyin no onya dodo na jese de aya na aye no tisem no kasei opanyin no omato aba ede ama na wono ene eba beye presiding member ede ama bremu fifiri mensiri no enso na eno enaja one Ahenkan Kasebo etwe nkomo no wo che na ni so de eda eye assembly members for no so ase ene animonyam hya omahye no se omanfo de tumi ahya men sei se madam ase sabre na sabre de ne meka se omanfo enhwe anim no sebe enye ade sunonko bia ne mum ne omanfo ehwe se omosabeka na mesomeboa na abem ne omosabeka ne sei de bia ka sebe ya yese mensi me fa ne ntuma pefra ano nche mensi ne ntuma ho oba Ghana de ntuma bia no asi kenti te bia kenti na yeso be fefra mesome dia se meboa na kenti ne wo ha yahwe na Brim Central mensi no afa ade efra tina obi kan se ne onyame ye biane ana enwanwa se menyini se ebiasi o ye mansi mada se obi bedi bewie na oko na akonya biasa aba na wasa di bi ti esa se sonko nti na se menso metimi ya de sonko ade boa omanfo ne mansi no na eba ne sen mansa anko assembly elected ayini bi ana nyame ya dum ana ban no ema me ma pointi nti no media meba no na meba se meba beto aba no de amania ogina se
ɔbɛyɛ presadeɛ no ti ɔmanfoɔ no nso a yɛbɛto aba no mehu na afei ɔbɔ kyinku hu kɔwie akyi ɛkyɛ sɛ bɛto m'anim sɛ ɔmanfoɔ no sɛ ɔmsusu sɛ me na memedi ɔm anim korɛ na mentumi nso ntwam ano ɛnwɔ fam na sɛ ampaa mekɔ na menhyɛ da no gyidie saa ɛsɛ amparampara wie nso a ɔmɔde ama me na ɔpanyina a wote ne nkan pempen deɛ ɔno ɛna ɛyɛ berɛ mu mansini no assembly no chairman presiding member no onimonyamfoɔ ɛyɛ Castro Asumadu Ade ɛna wote ne no ɛno akyi onimonyamfoɔ ɛyɛ Michael Sechi a wɔno agya na nkɔno so ɛpre ɛyɛ presiding member yi bie dibire ne bie ɛna agya wɔno no esi form ɛhwɛ ma owura ɛyɛ Castro Asumadu ɛnkoa ɛkɔyɛ wɔde to dwa ɛkyerɛ mu sɛ we no bia anhyɛ no ɔno ani firi akoma pa mu sɛ de bɛn puntuo ɛbɛtumi ɛnso akɔso ama brem fifiri mansi no so afa ne toma pa front no ɛna osi form asomdwe ma ɔhwɛ sɛ ne nua ɛyɛ Castro mɛhwɛ na nnwuma pa anase support twa to wɔde bere bi atwa mu no wɔmɛtoa so iti atwa mu ane sɛ assembly adwuma na yɛyɛ ne yɛbɛkɔ so ɛnya kansi ɛna abato a yɛdin owiase mu nyinaa ɛyɛ presiding member abato sɛ wɔanya number no a ɛnyɛ yi ɛbɛkɔ aba saa nti sɛ wohwɛ na mie no mo bɛkɔ na sɛ ɛbɛkɔ akɔpem na obi a wonim kora bɛkɔ akɔtena baabi adi mu atɛm deɛ ɛneɛ na ɛnho hia sɛ wo nso bɛkɔ so ɛnyɛ me yie wiom na mepɛ na mmom no memanfoɔ community no kuro no yie die ne nkan ko ɛno ne di kan ansa na me personal interest aba nti sɛ me matwe si form na assembly ne bɛkɔ so de me prefer ne saa sɛ meka sɛ kyenkyena kyea me nso mekɔ ɛsɛ yɛ de act ɛna yɛ adwuma obɛbɛtena no obɛdi atam saa no mantimi anyi no mantimi anyi so mantimi anyi na mo required number no mantimi anya nti ne ti atwa mu ane sɛ baako bɛkɔ na assembly nyina bɛyɛ yidi ɛno ne menyina so nti ɔpanyina a wote ne nkan wɔno ɛnagya na nka wɔhwɛ na wakonteste ɛyɛ owura Castro Asumadu nanso so osi form onimonyamfoɔ ɛyɛ Michael Sechi ɛna wote ne nkan no ɛno akyi yɛne assembly members fo no bi nso ɛkasa yɛ wɔn so ɛkyerɛ yɛ dibotaeɛ ɛtɛkyerɛ ti a wɔn sa de tumi no ama ɛyɛ onimonyamfoɔ Castro Asumadu setting by election of PM no I peaceful even now people's expectations say ebeye den and they were God so good no yeah by no honorable members no ya tie ho ase and God so good only one person and a fair nomination for presiding member I peaceful ye ni age if you say na amanfo expect say ebeye den say ne emre bia ye na so amanesa nti ye ni age pass and Brim Central Municipal Assembly ye presiding member ebeye adwuma ebibia ye ba na ye koka we di nyame adom aya asomdwe enti no oman no na se kotokuman enhwe anim se 15 na ekono house yi bibia asomdwe na de beba na mpuntuo ene nkoso ayehwe wodan no ayeden PM abato no ye ni ayenim last month ko yakọ back and forth and abroyi puma kwemu ama ye PM area Asumadu Castro ye ni ayenim ne se o ye very experienced wa ye bida ene wakọ no wasamba so no e ba no PM ho nyoma na o ye obi a wodi mu akotempa no nimu adwuma ne ye nti ye wogidie e wo nimu ase obaya ma na ye fe and me de amama beti ase ne se enkane no na wotwi me ne we ne wonsem ketwa bi na wo mu na edimu pin ne se emre bi na nkofo bi e wo ma na se na nipa bi a ne wo mu na na ekosi issues no ba se wo ye ne ayede nkabom ye no nde yaye ama na ye fe ti ye se assembly no be ko na na oda aso akọ na nim we assembly members a wonum ewo bremu mfimfini mansini no enso emu ene dai omakoto aba ede yi eye presiding member eho ensenkaye na waso eteye no ye gina no so na ye de eye onwunubira kan kese bo no ede asina afi ya bie kwan mu enso de ama eye agudie ma konfo no na womo ede ene Champions League no enya asem ketwa basa ne wan ebo PSG okay nkrofo bi enu we na abusuafo ne sayo tuntimo fa nche messages na ba ne so yentimi kenkan fa ma mo bre na nya so kra